man say yenyan krase opani ba ko a sabre de wayi ne ti se nyankopon ya dom na NPP for delegates no wonu ma omu se hene ene omu to hene enya gide woni mu a omu to obama no se o makita franka MPP aminokuo na oba begina na tese Ghana fo nso nya gide woni mu a no oba be ye mampani wa Ghana memu asei ebre bi atwam kra no ono eyo sofo a wo hwe enwuma anafai ye fensem fidi adwuma nsam so okro mu asei opani ye fense John Alan Kwadwo Kyerematen obepie mu okumasi ase ne pani be na Akoma ye 87 ono no Alan for all no fan se afa enti ewiem wo se ne ebo mu se pani na ba bepie mu ewo bia ye fense eye Kumasi International Airport wo emedoma na direchi tuba Facebook page ni se ya be shade edom ene wo chairman pani ena wo se free eye aeroplane bon fama nim nyina mu no na camera ni siniso na ala na ebe ya no atie sikrom airport runabout ene yesi cars baburu bia be duni akire ena wa yebo ala na eba no ala so president enti yesi oba be bonto akakra ewa santimantem asei ena mpanifo si Peter Sase wo hoi ena hokwa enti abra alansi wo ba be hye ne ntoabo ase anasa pobo na so santimantem asei no eyeso odi nka de ne wokwahye eye kurowura ensa na sese wakwasere kwanse bia kurowura ema ne kwan a ensa na ono so tiesi krom na sai bia ono so na pobo ne ade nyina no watimi aba bebo ewa santimantem asei enti ampani nuane mpa ena yewura lanche Kyerematen eko eye fikese mu opemso na kache yewura santen hene eye Osei Tutu otoso mienu se de be ya na nanso be ma ne kwan to ko enu kan sem bebre enu Otumfuo Osei sambre ya yewura Alan broni beka so officially wo ba nanim abeka kire nsa no kwa nana sambre de mbese mi gina na omoto so ba ntimi nya na ba ba ye mampani okrom ase no ena santen hene opemso ase na na pia o nana se okay eye ne sase ni pa bia de ye pem so ne yakoye ni mu anesa nemom opem so de afutuo ekọ ade ma delegates no mu a mu be kwakoto oba no se mu beto ma me se mu beto ma wan ABC and nyina no na se one de ogitum eyeye ende eye emra wo NPP aminokuo ni mu nemom wo hwani mu se mu kwato oba no a monto oba no ema okanini a woba obabua Ghana man nyina enu kwan se moto oba ede ma okanini a woba ase party no ase ni pani free mu no ahonko an wodi ni president enti the party for be kan kwan wotie dabi se wonya party ni na woka bia ase samfo ni tie no dabi Otumfuo se anaso Otumfuo na Otumfuo se dabi yenye ne saa yentie yewura santen na bra woto aso se ade emai Tete one primo nkola brema minim no wanu ntia obia emu nso ntia obia ya wo se o party fo no hu se yenyi nipa mada MPP ano mu ye ma nipa na Ghana fo nyina so adwere ho mo nwene Ghana de ho se de mo pe no wo party no Akoma FM 87.9 Kumasi enti eno eye se de eye opemso nso etimi ade afutuo ekoye edema openani tin ane Alan Kwadwo Kyerematen ewo opemso madaromo eye mehia ho na sansem no nyina wotimi edema na muma yentie Alan Kwadwo Kyerematen so abro kopie mu eye opemso anim no de okan me kasa kyerɛ Ghana man sɛ de enti a metwe me ho no eye akonya kase eda yekuo MPP mu sɛ ne mbre aso sɛ yebie kwan na me kwa akɔpre sa akonya na ɛsɛ me ba na me begye ne nsɛm nhira no shira me na ọma me kwan na saa dwumadie no me kodi na Otumfuo adaroma ọma me kwan se me kosom Ghana man no mangu nanim ase yo mangu nanim ase enti edom haba bra Facebook page no so na be hwem panifo atitiri ne ani ntira twetwewura wo mu di yewura John Kwadwo Alan Kyerematen wonum di nachi ema yanka so semfo William Savansinkum wono kwasei na wode akira ne ade a omoke kansem nyina si ani a yenso ya bibie ade agu eye mframamu ade ma yenatiefo na yebefri wo na yakoyanim yeda so gina santimantem ase ya ewa Akoma 87.9 FM so na sabre dia bra openani John Dramani Mahama Ghana man